Baba mesan mo akwa babra so se etina se na yedi nkomo na mamenkai wo se snets e the seed dwumedie aba self-enrolled employed and as a self-enrollment employed drive na sa campaign ne yese we ya nkwankra dwuma yeni mpo ani da so ho ma wo bora snets ene omudi nkomo na faka kakra to ho no mo eye woda achinti fa ne personal Ankasa wo ye wadwuma bora snets one office bia ebenwo na wonso kokko register eye free yenye o hye wo bo ho ban ene wo dachen ho ban so wo register wi a wo Ghana card no ena sesei abeye wo snet number no enti ka kire wo busuani bia ka kire wo nanfofo titiro no wo mu a wo mu ankasa ye wadwuma ne sei omomra snet office bia no ko register onfa no ho hye snet seed no mu no wono so mfa so a yenya no busumi bia no wono so benya bia ansa na wafiri atiasefo yi asase so akọ eye wo dachi fa no personal eye wo dachi intimisro fa no personal ebra so se media pomede ho nkomo se metena sese na esa pomede ho nkomo ne de ne bre e na so no na sabra matena si so na me kai wo se eye Dr. Sharp aba ono ye di monchesa ono no wodi ahabanuro sa yade no hunhum nso o hwemu hu na de kura kwafa yade na ba na wati wase doc mache mejo so adu ne mpombo ko de nyame adom bibi abako ede nyankopon ase ho ayefe doc ni ahofe de o fa o hom ye hu sampa o be ndai se ni nyina ka adwuma no ka adwuma no ho e ka ho ala e ka ho Dr. Sharp the demon chaser onu ani ene de fa wabo be ma bodin no se minimudin no ene fa location ni tudwa me ansa na wa shase Dr. Sharp the demon chaser location wo ka so a o ba ye ho a yenye delivery gese abrochirefo pe okay and ye delivery mom emiro no no mpomia na me yesesi ama baze obi Canada ni bi na yi hye mi frape mi ana me kwa me nso makura me a okay aha na o ba ho a o fa ka so aka na wasi o ka so overhead na ase na wasi afa ka eko new market nti ufa new market ka na no aka so obesi o ADB Agric Bank ye ba akopɛ na o ka so nti si wo ADB Bank na uku anim kakra bia onsa right ho no no fitting shop bi ho no na wa bisa se o ko Dr. Sharp ho no obi anim ho na everyday bia so no me ye adwuma ahwe nyame ma e ma ahoto e ba ye de ben e de ma wo mo e na obi ba ye ho no ma e ma ni nsuo consultation ni ye 200 Ghana cedis na wa bo aho for yade no oba yetie wa asema se ahoboano anso kura na yeba mu waduro na o ye de be na utuatua ne kakrakra ena obi ani honum a obetime de ne yade enso aba be so ye honum akọ na nya bruni ba ofiri nkransa ye firi ene kranka sunsum ne tumi ni ahode a hye ne ma ebi ntimi nsi ebi ntimi nsi wo Ghana anom da anase baabi na tiefuo ntie yeye na ma wa mre na wantu sika ngu me kirawo yade mu ne pa da ma kirawo ni omam yawo yade bebre wati asefo asase so ne Dr. Sharp ntimi nsa no eye achacha mumu ena kwata ena kompo eno pa na wonye apa afre no me pa to yade bia ni ho me si usu biem ebia untie yade bia ni ho nom ewodiya me pa to yentimi ensa wa ye ho ana ni etoso biam ya san disika to so se ye mam na nya ya ye du sika be mam mesia mo 15,000 Ghana cedis e de aka ho a police fo am nkrofo yare ye to nsa frem se wonten kan ebo na asoja fo am nkrofo yare any lawyers any judges me pa to ne wo ho no se ya mfa ma wo na kese ya frodo ya bu se kese ya bo kro no ma me papa
report yema enne nearby police station police headquarters nyina tie bi ehonum na IGP wo na kese Dr. Sharp no odada nipa sa wadro nso oniado me ba to ebinsi wa ye honum da mene bruni ba mikita tumi ni ahode ne nyame ne sunsum ene tumi asuma siam na meya wate asfo sa so na me kire no yade ne yesa media aban na ye uba me honum ne ya asole fie we dia me ka bra bi papa bi ba honum ne yire ne na ne nyina pro otiase apro na obedu ho no enkrofo bi na aba honum no mo kan ho asem kire no obedu honum no honum no te sa asole fie no enti obedu honum anu oye se wo kotonsuo afi papa enfa consultation na cross consultation onibi wonim sa wonim ne entia enti okose kotonsuo no oba ya na obeyi consultation ena osan PS kaka ho asema obeka ne se sa baby omufiri no asori fie no omufiri o ma kwadi be ye kamfaso ya maso akotutu anzo so no enkuhwe ena omade ya de ben e de duru ho no munti no sa papa no nani ato enyansafo akwa odwene ho ko bisa bisa wa bi enwan yi no mo ma no wasan bi egum ya hwe no enu anu no ye ho no mo de ya de bi ni wo no ma ya si ehu ana se eni aduro me pa chaw aduro ni ne sa ya de na ma mentim ma memmie mani nso nkire ma de bi obi wo no ma o wa busuanum ono na de bayie acha da yes wo yare ana busuafo no eboka there be Dr. Sharp nyabotre ono wo bayifo ene wo hunu se nkrofo bi pagya wa abusuanim so ono ade bayi abubu ne ho agu ho ene wo ne otimi de bayi abubu ne ho gu ho no na wo de hye mu musika wo de hye musika ebi kura na ne mane mo wo ye bibi anye ye otimi o breki ye wa bayifo ade ten ho enti ma me nkire wade ye me ho no mo no wo ba no na wa ankasa na wo ye ho a me san chi wo wa na wo ye ho a me na me ka kire wo ubenu ho me san chi wo ya dia sunsum ni tumi ni ya adwuma enya nkra adwuma die se ya hwehwe nsam num sum wate ase enti saa nipa no mobetime de na china ana tie mami papa entu sika mu Dr. Sharp se ye ho no mo no ubakwa kwatu sika gu obaabi a onsansan ka biem uba na se ye ho no mo no ye ya duro no de ma na anya ye a ye du sika be ma thank you se wate ne me cho na se sa fra Adom TV ni FM senku ye ni ma se fa meto TikTok baby ana kasa Dr. Sharp aju sika Sharp kura dia e print me si wo Ghana da me na me ka kire o minim tu me ni anwode a mikita ene ne me ye ene sunsuma eta ye chi a empa bone a papa nkwa ne ye de boa oman no se ne be ya ye be de ye na asase na ye to ye no ye na moja na omuhwie gu ye no ebi kasa ena ma sunsum ni tumi aba mami papa wodi nipa no bae ho se wa mu ani ana ho a tie ade no eduro uba no mbi na ho antowa ye du sika be ma we nka asan kwa ba bibiem ha ho ensuso no obetimi adada wa mu akwa ba bi no aboka wa uduru ha no aboka obi anu no mo ye aduru guarantee go apart from Dr. Sharp the demon chaser esan say ye wa aduru ye nim ne ye ka ma me papa ye ni agro wo ye ho yade bia wo de wo se eni aduru no a doctor ka kire no fabra me wono na hwe se me pato yade no betimi atenase a yade adansi di ato ho me pato o frɛ ma me a ma me ba ko no me share no bo 500 million se obi frɛ wo se me ba hanom matima ye aduru ama no se obi ahwa ye wo Adom FM Adom ma wo no ma che yes de dada ma ye aduru am obi Adom na se ne ho antona man fra me mo 50,000 Ghana cedis 500 million me na me ka kire wo Adom FM de na me ka se wo na odi wo chi ame wa ye hu se wate de me che wo nya wa Ghana cedi me ma 15 years wo nya wa Ghana cedi kwasaduro ne ye adwuma ye adwuma ye kita tumi yankasa ye nya ye neoma se uba ba bia ade ne che bia no ye be ye firi ho se bia ba na bibi na di akira ye be wura sunsumu e wo se yesere ma wa ni yasere ni ya de ben ya je uboko ba wo ho no
se koba se bi obi ne de kwansi bi akoto yade ama nipa na utimi tua yade ne kan ma nipa na hoto no yesira ye ho no mo no tumi ni abafo na migita na yankura ye oyiro nsam ebebum mo ye nsuo kura na se wo ye nsuo a enkrofo suro ni ade na se wo ani wa asam ye ni ayi a me pa cho meti ma cho gallon inso gallon me honom yade bia kire so ebro so bi wa no yade wato de ben so me pa cho gallon yade adrogum ni okay when se obi abubu goye pagane ni ade me pa che ba manu be se we ma no we no suso no ya no na you cap no disposable ketwa no half okay enu mponi pa ni ya panyini obanu ma wie no me pa cho na wankasa no wo hu ani jesam ohini bi we onum sesia me mpese me bo ni kuro ni za obai honum na nsia we be youtube obai kwandam kura me pa cho ne da se onenam honum ani je fe zanete ye hono ye nyi yade bi enya yade bi obi honum a ne mra so se onyankopon efrefra tiasfo asase so ende oye ho twia enye yi me mre du anya me be frɛ me pa cho zanete apa frɛ no yade bi ani ho ma me papa obi so ade ne yade akọ South Africa ode akọ hen ehofo no yede nuro ko mom da bia Dr. Sharp number no yenko obi hia wa number se no na wo TV na ni mesia ba ma obiem 0266 14 another 14 6 9 050 5 5 4 19 96 okay WhatsApp there no and a down no WhatsApp 020 489 7454 yeah that's every day bia me yaduma etwe nyame ma okay so wa nya yare sade a na on hwe Dr. Sharp akili kwan me da se na se Dr. Sharp the demon chaser no ko baabi a wokwa awade bekosan so no beto nchia wo se yade na anko de usika ma wo wasa akura ma wunsi ho nti nkochini